yedi nkoma ahwe ye ni no ene nyarwa ahodo a Alhaji vision so ye nti Alhaji anopa ye mo ache e bibi aboko de de nyame ase o nyame adom ye ho ye o ma de ache ye de ye hu se nuru nugu ho ye hwe dwumadi a Alhaji edi boye so ebia na obi ntime nkada nti wo busasa brantie ni din ana efa he babia wo free wadi kan bo medin de by medin na obo am just ankasa no traditional and herbal Dr. Alhaji Ahama Idris Opanyi kwanchefo emi na mda Alhaji Vision Herbal Clinic and Spiritual Center mi wo Accra kokomlemle Adom TV dan kese nechi itina no pa bia ma me ne papa utie me na wo ani ho hawo ebia wanante ache wani si oyisi ade da ho a ukura wo hwe kura wo hu oba bi gina okura wo ntimi hunu no wabo ne din wani ni prunsio ekekao bia wo titimi pai wo saa no wani ayeko ebia na wo nti Alhaji Vision nka nti bia wo di kan akoye wani ba kon operation akaba kon Alhaji Vision ka sha obon o nano pai se me abrante bia binyadaje tam na nanom nase mo mutete me amamre ne amane kwan so nti wo hwe nduru amaye ya ayen haban enubna enusini na ma ede maka bu mamede aye nti wo benom kwa ho ne menye operation me fa dros eso nya de engu ani so wo benom na fa veins num na yi ebo ete yese glaucoma na ba wani so me mpai boy de etachiri because e betima to yare bia to so ne atodin a doctor se kukudam nim defo makko screw ko manim ebe hwew entumi nko edi enti na entumi nko doctor na all share on say anyone how wasua funuma wasua sisi mo if you tell kwesi unase wasua eso ama onduanom entumi nko edi entia ebi ho ya na bibi tachiri the Alhaji Vision oba manim ni mehwe ba bia haw ne free no ma ye ho adwuma san ma mo oduanom enipa bebre obi okra sebe no abodam ye dina to abodam fo do so no ono ma ye bebre enya hanko gana hanko obi ana na adwemu ka no ano wo abrichima mu matimi ahwe ama na ye den waba gana hanano abedamase enti ya na abinum frame me phone so Mr. Alhaji Vision na yakoba bi na sin madwuma no e different because me kasa me yade ade a me ntumi nyan me ntra han ye de enka ho asem engumi ho ani mose enti Alhaji Vision na no pa bi na obi tie me nesu de bia diabetes bi na da no so henia bi na ato no so asthma bi na da no so obi tumi bowa sa wa no nuro doctors medical ka say akukudam nim diefo ama ne nuro anom ntumi nko na me ka sha obo na no pa say enhaban no amamre ne amane ne de fa yo de utie wo ya eye adwuma yo de usisi ya wo ya eye adwuma yo de uyefunu ya wo ya eye adwuma na amamre ne amane enti e final obenya nhaban papa a ya hyira so ene mpaibo a betima solve problem de eja eye problem de eja severe body pains diabetes BP hernia asthma prostate ne dawso ya she rubber na Alhaji Vision Herbal Clinic Alhaji de ni die mu busam se e final e kokomlemle ha ya Adom TV dan kese na chi enti na no pa bia na woni ha na wo akwantio mu Utem fi USA, utem fi UK, utem fi Japan, utem fi Amsterdam, Holland, Netherlands, Poland, utem fi Spain, Italy, France, de keka ho. Alhaji Vision se number no WhatsApp number. Enti ube fa number na wa frame me. Ebia wa haw ne amane bi da so akwanti mu ho. Diabetes na hawo wa ko ache entumi nko. BP na da so nti ama obe ma nye de enya adwuma. Ukọ wisina ni mpena be ma na de na adwu. Obi ho na be ma na etimi sore, but we so be bo adwuma pena be ma na adwu. Edi entia ebra akwa ware oba no na bema no ye adwuma afi ware oba no wie okọ oba no ho na bema na adwuju oba bi so ba be ware de kunu woni fibroid o wade wie de ato fibroid ato no yem wako entimi ye de enko wadi ka akoye operation ba ko fibroid na san ye de asan fifa ba Alhaji Vision ka chem sise wutemi na no pa ya me ka cho se menye koko operation menye fibroid operation na menye hernia operation so wanya sane oma we bia de ka be hu Alhaji Vision edi enti na Alhaji Vision ka san sebe se ni fredi ka so beto boabo na na si bo so enipa bebre munya fibroid makoye fibroid operation and asan de asan fifa ba obo munya koko bia koko bi fifi ni to enti okọ private na emoja ene di akire enti aso ne sisim onantim ko bonkum na sisie na chia na ko nifa a doctor se kukudam nim diefo ama ne nuranom etimi ye de enko maka che so broni ni koko aduro ebebia ya meka koko aduro ya bibiduro abibiduro no se amamre na amane enti fa na obenya koko no papa ani ho aye kan ye fa koko ne hayen obi ho abeba kra obehwe na eye koko de nam so broni ni koko de hospital na bia akwa na operation de no bia guso etimi ye de enko Alhaji Vision ka tsem yo koko nro papa enubra enusini eni nuanom biaba eye makomako 7 na maka bom enti koko de agya eye problem de agya constipation obi didi nom ebe na wochi ni wontimi nja de nan enti wo kwa na ne honam ehihye no ne sanu na no ye ntititi wo se Alhaji manum ndo wo wiase na entimi nko Alhaji Vision ka hye mo bose me boguroguram na mda na mo di nkuta ho na ohawe na betom de hye no so eye koko me ko entimi nko enti kwan be na befa so ma ye amamre ne amane
yesi pinti ansase nye de ena hokwa ene ti ya no me hwe TikTok ni Facebook ya na me se obitimi tama haban bi no ato din no de yesi da bi wotimi kowuram wan hwe ya dua bi ho a wo de won sabe ka se wan hwe ya obenya problem because enua na ne haban na ewuram na kwese nipa ye wo fie efie bi a wokoko memre ha bi a wowura eti wotimi mfa preko pe emebonwuram enye de opempe nye de enko obenya aban mane eti ebowuram ne nanom di nkuta ho nana typhoid bia beto me de hye no so osa wasoma no mu wo wiase nyina doctor se adimdiefo ahwe ne entumi nko ogusa dua we yakutame ena no pasi efunere bi da obi so wako a entumi nko onto na mo no mra kokko memre Adom TV dan kese na chino be ho Alhaji vision e pa che obi ho a number no we screen na bia want me fatima me sambo number de ma no 0242 812 426 0242 812 426 the account is 0502 187 178 but your phone number no afre me oba bi tie bi na do pay na wo de na no aye din to ne be ma hia na ensio na samba it your worry about 10 to 20 years ni awoni to me ma na maka che osa Alhaji vision ka she obo se be ya na ebinum nante ya se edi adanse ye se da bi me na ka kire me se de o kire madwuma no o se sa wo sa obi yare na so sa ma ne di adanse na wo gu nipa na ni mu ase etie ye bibia de asedama nyankopon mama nipa bebre awodu amoma wo mama nipa bebre ni ato haw bia ato wo so ana entumi nko eko oba bi tie bi na no pa ye awo ho ye diama na wachini a ontumi ngo ya na mepede asei the doctor said nim diefo ye de ahwe na entumi nko no omra Alhaji vision ba clinic Alhaji ka chem se ya wode na no tumi ye de na eye koku na koko no na meka no se ho ahomete obi se Alhaji vision manom koko no wo wiase nyina entumi ye de enko edi enti na entumi nko na anu ye na sambe di Alhaji vision nsem maka chem se koko no me won haban no bra no sinima ko 7 bi amaka bom na se oba me wode oba den obenu a obenu mo ho e na me wode maye ne cream a wode be de wode betua e na me wode wode be fa ade na afifiu no so enti de wonnom na etwe ade no na de wode fa so so ye de ehye no enti na no pa bia wo tebi koko na afifiu sebe afifiu wo to ano ho no enti se wo private wo bre wo ko wie so ade den tita bia na wo to ado aye kro enti sebe se private ka wa na uyem ye de ehye so so obeko Alhaji se ka wakoma ye de efato uyem etu na bone bra obi su tie bi ni oso sciatica problem ne sisi na etwe no oda na obesora da ye diama no ne sanu na no aye ne tititi wa ko ache entumi nko hwadre ekutami eyen haban enubra enusin e makomako 9 ene ma hye that na se me di 40 days ene ye na maka bom ti we se sa wono ma sa hawo na da so no se sunsumu na se honamani a inshallah sa hawo na be de ebepia kwa mo nya mfa hodie obi tie bi na no pai oda ososo da ye basa obeso da na awufo no hu mu obeso da ne wona masieye no tete agana bia enoma basabasa no hu no wona ni so ndi skato ne sama na ahye oye bibia enye ye wakọ university waye ne PhD waye ne masters nyoma waye ne masters waye ne PhD enoma bebre eso adwuma kra wonya bi no waye okọ adwuma mu so na owo nyoma bi besi ne yi na di Alhaji vision ka se o me spiritual checking nti se oba me check ba bia how no free no mehwe wie so ameye ho adwuma ye de ede amaw nti na no pa bia na wotie me firi kumase wotie me firi oboase takrade sunyane brekum tamale amafo firi boga nyina ye de ba Alhaji vision ho because adanside ne ekoso efi ba bia amano ne ene Ghana ha nyina nti wo be fa number ne wa frɛ me obi ba ma bi su tie bi na no pa de ba ma me se enya adwuma kra ebo ne tim ko na si ne tirase ba ma ne nya adwuma hwadre ekutami Alhaji vision ka hye mbosa wo de ba ma ne sa wu a men kasa bebre fa number ne frɛ me sa wo frɛ me a me no betwehwe nkomo oba bi so o menstrual problem ne menses ne entumi ma e ba tum 2-3 days na atwa maka che se ebesi wa wo ho kwan ebetima ja fibroid eno so na wo ho abo se wo honam astarte ehihyew wo ho bo se wo tipayo obi ho ne na so betima pagya ne wo fu astarte ye kese eti wa hwe ya bema na one nti na ba mo de abu sasa bema bia mpafu kese ka wakoma na de ne fato yem Alhaji vision se wo sa problem na menstrual problem ka wakoma fato yem fa number no na frɛ me na bra Alhaji vision ba clinic obi so atiare bi da no so de bia ne tie ne yase so no painkiller ansa no wada wonum ne too much so beduru ba bi ubonum afi anya dwuma biem Alhaji vision ka so se ye tie hu hawa ubona se me so waduro ewo me clinic wo na se me ma nduru a obenum na se tiare ne esan ba biem a hu Alhaji vision se me te he kasa me fa me number frɛ me biem kama kuma ye de efa to ye diabetes so me diabetes no enu ye haban enubra enu sini makoma ko 5 ena maka bom diabetes ndi aja eye problem dey aja severe body pains dey ma obema nya adwuma Alhaji se kawa kuma fato ye ne bra me ma ondro abeduma ho beto e da sepa wo number no ebi Alhaji e pa cho number ne 0242 0242 812 426
0242 812 426 and 0502 187 178. But your phone number no wafrem no. How ni amane bi da so fi utase be si una se an aye kwankro aye honamani anasunsumu inshallah frem ni nhwehwe nkomo. Kidi ampo Nyankopon asomdwe nka atiefo mu tie no nyina. Yada se papa Alhaji Vision Eye Clinic na yete no enka no nti meni Alhaji awie twam sisi a foforo so ho yeto so.